Obaapanin osoanom ene wunuanom a yewe gase atakwa busia kesia yewe gase ya ne konkol abusia yebani mpon ene nana ene ne nuanom nyinada sade ye kasa ade akira ye mai enyina eni emmom ensi na eje kofo nento enuanom aka nento ne maamenom na do akwata obapa enya waki enya meme ene mei amfa sade wosoanom no papa no wunuanom egase fo konkofo ye kasa ade akira mo ne tese baya yekutana nanom sa akotroba akonsna akotroba akon wanyina ya yesika batri milioni no yensa 300 Ghana cedi na je kofo sade papa no soanom wunuanom ya yewe gase sade kasa ade akira wunuanom nyina da chomo maamenom ene abusia monye na mo fansum desu na no message na ha na Agyeiwaa oni gabense wa ene abusia nyina muntie me ejira ama na adowa mejira ama bema tome bra tome asem na mekai asafo ahimfie nyam kro bra tome si hia be hia na hia mo imunia ye nyina ya prewa ene ekro no na so adwuma imu mmeranti ye nyina ni sene asafo hene edi dwumakase bra tome ene na kofoma yesi ekuta yense milioni mienu na Agyeiwaa one gabense wa ene abusia nyina onye amofa so presio na Agyeiwaa ne sami dira hobie gaben ne sami dira hobie edema akosie nyamba wose be master prakopane na profi na Agyeiwaa ya wopa akosie nyamba wose man ka bibi anchen maami ya menye fo milioni baako esu so nanti gaben ne abusia nyina da saa so na Linda obanso ekasa edi akire mu ni Linda oneso se milioni baako ana no monye na de mo disikeye bia mo fesikeye enka ho Agyeiwaa ono ne nua bema atakwisi ne wofa atakwisi awanya bema konema bema atakwisi ene ne nua ba ama otum se omo ege no mo se ene omusuwa ena empire yedi na dadia na edi emei eba ye 200 Ghana cedis eka de sika no 2 million achi amfanton so ho a eba Bura kuku ade leye abusia enso domo entia Yamame tabe sewa
any day my Ghana Muti and chair and I'm papa in chicken floor a free to the day. We were sebe the chicken floor on the free was say SB on the chicken floor a free to the day by year. Send a papa actually 600 Ghana cities and can is 6 million. Is Ghana Muti that's a business here. I saw you say in that. Now, Agyeiwaa and tell the papa chicken food free for me. And by ye, I am a bushing and the couple of a year. I was able to make us some way as you say in every and not take from about Ococa. There be 300 Ghana cities and can is 2 million. Not shall be any mother is so zero. That year before and then I was supposed to say in that. Not from Tuso and Sumawa ever Owa Abbey, and now what you did, I say. Yamisha Kapapa. We will serve all Arabia Italy and Yaba. So, yes, you say, as I say, Sika, whatever Naman, the Jana, and the sister of God, and Council.
Afrancho, Baffour, you get a work, and then the Ponda, and I'm not saying Kaida, and I watch it. Yes, said the animal. So another one said, and I said, the bunny and cancer, and no growth for Kubata Mue, a Santamanca Bono Corny at work. I said, we have said the Yanni, Yanni, or Hene Agyeiwaa body, Afrancho, Baffour. Said Anatahene body, and it is something. Amania Paswatin, the new Fisia, or my sister, my meaningful, Equadeja, Kubata, and Nam, the Quaker Faba. When we're young for you are kind, only a chairman. And no, we a Quaba dimension. Or then what the more do you have for Syria? Only a vice chairman. Yes, that's the trade, Danny boy, your treasure.
atwuma ne bɛyi ne ba Kofi Adum afei yɛwɔ elected officers anaasɛ executives a ɔmotwene kuro ɔmɛkɔ ne sipisita sɛdeɛ nyinaa yɛ nim no asantemanka bɔmne nkɔ ne adoɔ kuro gyina ha yɛmne bɛfɛ sɛ sɛdeɛ asɛm yɛ adeɛ ɛka ne ɛka kyerɛ ma so di sɛdeɛ yɛ aduane yɛde bɔkɔtom ne yɛte yɛ a saa na asɛm fi nipa yɛte ne yɛ a atwumafoɔ nkyere nsɛm nsɛmpa atwuma mpa asɛm a ɛyɛ daabi da yɛpɛ deɛ yɛ ne yɛmpɛ deɛ ɛnyɛ ankasa bi ɛnyɛ adebɔne da atwuma anka yɛpra to twene sane sɛ atuturo asɛm deɛ atwuma kuro wotumi fa no nanso owuo tuturo deɛ tumi bɔ yɛde wɔn na atwumani bɛɛkɔda na n'ata Agyeiwaa wo nuanom a wo ne ɛdwe okuo yi ɛfiri tete no wakɔ no nkwa bɛsi nɛ woto onim asa ne ɛhye wɔ nimonyam bɛbi wɔtena akonnwa so wɔ ɛnɛ ɛda pɔnda ɛde ani berɛ no ɔyɛ ɛbɛhye wɔ nimonyam sɛ ne wo ne kɔba wonim sɛ ɛteɛ yɛnkɔ a yɛbua da ɛdɔm fa so a nyɛnyɛ bi to aduane gye ɛfiri mmerɛ sɛnsɛn ma me tɔn hɔ yi yɛadodo obiara agya mo no wɔbusua nyinaa sɛ bɛyɛ ɛberɛ bɛsoɔ ama sɛ bi aburu sɛ bi anyɛ ado yɛabere wɔtiɛ no na wɔtwe ɛbɛru da koro bɛsie ɛnɛ ne da pɔn a Awurade abie kwan sɛ ɔbɛ afɔde ɛfɛ nyinaa yɛkuo no ntoma ne blue no ɛkuo ntoma yɛ asantemanka bom no nkɔ ne adoɔ kuro yɛkuo ntoma yɛafadeɛ ɛne blue one no nanso n'ata Agyeiwaa akɔdo ɔsɔmpa no ahobraseɛ wondɔ no nkamfo yɛ a wopɛpa bɛkuo no ɛkuo ne yɛ ɔbusua ɛtɔ so mmienu nti abusua no a ɛwɔ nkana sɛ moatwa ntoma a Obaapanin ne mu akyɛ ebi atwa ntoma no bi afiri de taa wɔ akyire abia hu sɛ wɔbusua dankye a sɛdeɛ abusua ɛtɔ so mmienu ɛma wɔ ani okuro sɛdeɛ so yɛmfra saa ntoma yɛfrɛ wɔ ɛde hyɛ wɔ aduane no yɛbusa sɛ sika no yɛmfa nyɛ bɛn wosi ne yɛ na maame te asɛ nkɛ so mbɔkyɛ aduane ne sika sɛbi nnipa bɛpɛ na agye sika to dɛm na ade atɔntoma afira na ade atɔreɛ yi sika tɔ nkwa nka ade bɛfiri ewu ni ata abusua akyi ama amaame atena se adaasafo a yɛnkyere wɔ otu ɔmɔda yɛsika ekuta nsɛm a yɛde ba yɛkuta nsɛm sika dwetire ɛnɛ tete sika yi 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis ɛnka ne sika no 100 million 100 million n'ata Agyeiwaa wɔn mmonyam wɔn ama nkonnwa so wɔdi nkonnwa ni wɔn mmea ho sɛ deɛ ɔwɔ adwompa wɔn fa adwombɔne nso kuro no wɔn de ɛde kyerɛ kuro ɛde ne yɛ adeɛ yɛ yi ɛde ɔwɔ akyire wɔn dan no yɛde ne tena kuro so wɔn nso kuro so a ɔbɛbɔ kuro wadwompa ɛsa nyɛ kuro mu sɛ okuta adwompa 100 million yɛsɛ gye yɛbaa yɛ anyɛ abusua nsuo yɛnyɛ abusua nitan yɛnso yɛsɛ bɛ abusua mmerɛ yɛ nsuo sanse yɛka abusua ho yɛnyɛ ayɛ kura yɛ nsuo ɛbɛ no yɛka yɛde ba yɛka ne yɛka ne nyina da yɛde bɛtaa wɔ kyehyɛ wɔ nyanya boa sɛ wo a kaa bɛyɛ amana gye nipa nsɛ mewie wɔ yɛ nsi wada ekuo ne kyɛn ma ne wɔ kan wɔso wɔ kan ma ne ɛbɛwɔn ne asɛmpa akyerɛ wɔn ma ne wuyɛ kwankoro ɛfa so ɛbɛtaa ne kyehyɛ ne nyanya ɛnɛ wɔde aba kyɛn ma kuta ne nsa 5 million ɔhene n'ata Agyeiwaa bɔde esi so ɛno nsi wada kɔbi hands blessed yɛn nua bɛrima ɔyɛ decoration deco yɛde da Reverend Baffour maame no ɔka kuo yi ho bi kɔbi ɔsena n'ata Agyeiwaa ɛbrɛ wɔn nua ne maame wɔn mo firi mu no wɔtena ase ne wɔn abɔfo ma hyehyɛ ɛnum taa n'akyi hyɛ ne nimonyam ma ne kɔ the whole TikTok ɛnante zi ɔsi ampa ama ne ho sɛ sɛ ɛwɔ nipa no onye ne mpan kɔbi soso okuta ne nsɛm sika wɔn ntwa kyɛn ma ntwale na nkɔkɔ no nsene ne da yɛ panyin da no yɛ na akɔla bɛ so yɛ bi kɔbi so okuta ne nsɛm 5 million sɛ n'ata Agyeiwaa wosi otu ase ne yɛn owuo nkanfo ahyɛ wɔ nimonyam owuo kɔ afɔ ne nko due no ɔpɔn ɛno deɛ ɛka agya deɛ mmea bi mmea wɔ gyina yɛ Agyeiwaa ɛde sɛ pɔpia ne gyina yɛ asafo ahemfie ne nkɔka ne wɔn na ɛwɔ panyin wɔde ne ne ɛno bi nsu ase otumfoɔ kyia me Baffour nsu ase popo wɔn ana goro panyin wɔ gyina wɔn ana na ɛto watwa kasɛte ahodoɔ gu abɔnten a mehu sɛ mpane ne ne na nnwomtoɔ deɛ bi ɔsene ne deɛ afei ne yɛbɛwo no ɛde sɛ pɔpia so ɔno nyinaa da adekorɔ no ɔnsene na aso nsene no ɛnɛ wo nii kɔ a ne deɛ no no ɔdaa ne nsa kyene ne nsa yɛ mɔboa wo sika 1 million ɛde sɛ pɔpia sɛ wɔde tua si yɛ breki adwuma ne akɔ emu ɔda nanso da sɛ mo wɔbɛdidi ɔbɛpɛ baako esi so ɛno wie yɛ yi na megyina ɔma maame ɔde ɔsɛ na se ne nkɔn no ɔhene n'ata Agyeiwaa wo ne wo nua adwabe nsia so waka bopɛ asantemanka bom ne nkɔ ne adoɔ kuro yɛkuo Hemaa so ɔno so kura ne nsɛm sika 1,000 Ghana cedis 10 million sɛ ɔhene n'ata Agyeiwaa akɔdo wosi ntra sɛ nea ɛne wɔn wɔn ka asɛmpa nipa mu a fa nyinam sɛ wɔn ama bi ne dɔ no to ɔso anuonyam boɔ taa akyire bi ɛno ne ɛka wie kura ne nsɛm sika 100 Ghana cedis sɛ ɛnsi
Hene na Agyeiwaa. Drama Santimaka Bobu Kwani Adum for free bravo. And when you say one. So my favorite bravo never say you pro. Naje kufuada wewe mijama office for one more crony I don't want to say. Sasa ne ono na nani mpokwa. Naje kufuada. Office no na no. Office
do baby I will be young. And soon I can do a son. One was it at 2,000 Ghana cities. Young Fanya near Fakwa. Otu for Anatahene here, Adum, April. Katachi and so young, I'm a sour set on that 1 year. Let me go, baby. I mean, your money. Be an amdo for 2 hours. You come to me, I'm a DD. Baby, I mentioned the Amazon number 1 year. Now they are going to my question. Soon you are to be an open the minimum now. I'm going to be a point. You know, I say, soon I'm going to come out, madam. I already want my name. I'm not tired. What are you going to do? Then you will fall about some. I am over fast for 1 month from the Hemaa. And so I Pentecost, Adum Afrancho, said yes, a penny, and then a South American 500 Ghana cities, and Canisicano 5 million. Until Monica, and Canisicano 2 million. And see a Busiano in a show. Etria, no papa, and Chica 4. Said the Etria, no papa, Chica 4, and